Obeton ni pure water. Ebia the whole day no what on 20 Ghana. 20 Ghana obetumenya 20 pesos aye susu. Yadi yona ya ye nja wo ye. And the nipa no say okura no hu ni mfa so na ye okura hu onte and o meya no ye say block nipa ne kran efi or how nkekan bi efiri hu ansa no de esi Mystery TV. Allah. In the name of Jesus. Abusia for Mystery TV so ena yawo na sabre eyem peninsem dem peninsem dwumadi a ye de bremo no ya na ye katwi na ebi ya bebu ebi ye kasa toa ebi nso ye kasa bi a ye ka ya na wonte ase eni nti na peninsem se ne ye befa sa akwa wo yeso na nsem won penini bubu ne be ebo ne kasa kwa a ye nte ase na nso ya ka de bi kura atoto dwom no ye betini ate ase medika akachi o se ye dia bebuo e na ehya ase e beto mribi no ye ne krabata aka ni nyina e ba be kama ho se de be ya o katwi na obi ka obetini ate ase poti ni enti a oka enti Mystery TV abebuo ana mpaninsem no e na ye ba so no na me ton kraba me ba ene asentire no me de beto am onya abotre na eja brefani Onia oni misere ye mpenifo ka ensensem ereto a eye impeninsem kasa a omoka ereto saa impeninsem kasa ina no oni misere ewo asechire eye sunsumu asechire a impeni kasa bi wo ho a ebeye se obetimi ede abo bra esan sunsum nchirase ni ntino ebe ma niema akoso ede ama wo ena impeninsem kasa bi wo so a enye se utimi ede ye adwuma esan se sunsumu enchirase no enye ade a eno so no ebetimi aboa kasa bi te se nimo entimi wa edete wontuma no se wo sunsumu enchirase kase pa eno nti ena Mystery TV kofa bai ede dwumadie fofokra eba ya to ne din empeninsem na saa dwumadie we ebe kyerɛkyerɛw ye nananom kasa bi a omokate ho edim bi a yede toto ye so emusunsum enkyerase sere ebetimi ehu abo ye bra wonim se edim bi wo ho a wode to wo so a eboawo wonim se edim bi wo ho so a de to wo so a emoawo enti se wo pesa nkyeremu wewe mu na dia bomode na hwe Mystery TV ewo YouTube Mystery TV Facebook Mystery TV ewo 2C TV na Prophet Dr. Abednego is Minister of Christ ebetena se no ode sunsumu entiase ede abrow na wahu kwan a obefa so abo bra eno ntima yenhia ewo Mystery TV YouTube Mystery TV Facebook ena Mystery TV 2C TV na yemfa impeninsem enfamro yendiesia yo abusia for empeninsem ena ye woso no na bene Prophet Dr. Abednego ena esia e wa prof yeah me mo akwa ba e ba empeninsem yeah yo osoro ni asasi radi asutu for Holy Ghost take on Jesus eradi na was ya ngokuru ka ho Yesu ni amen yo aha papa wo sa aboko muna mukwa yo ye kwa so ai na no yo ye de ba ne se abemienu ena ye kita no ha otan a amen o se otan ye duro na ye de ye o na anye o yawa ye nja o ye nya o faye amen that's right abemienu se na wo hunu sabre metimi ye bukama ye sabre ye adombre adum na bedum mu na mogusu tie sa de sem okay ena one farm mama say nimdie no that this spiritual knowledge of God one farm mama say ben fan shemi kotoko okay if say onyame ma dos wasase so na onyame ma dos enti de bia onyame di areho odi epini osi epini osusa
ɔsɛ dodo na no frɛ but kakra bi pɛ na wapa many are called but few are chosen. Why? Obu ofre na one obey ni yem o ye carpenter hwe carpenter so o ye mason hwe mason ni so udo wa hwe ado ni so e fo jai se me ko ye koka drag koka ka what you say yem ado ni de ma wo ja so koka ka o koka ka ne kire se de o kra free so de bae no what free we ja to because of show bi enam nimdie nyansa me nkrofo nemunti ebi kra na otu dwom obobo enu na oyere ho ya abeko enim enu ne yede ama. So many are called but few are chosen. Why you choose so many few? Because they have left their old. It is written, walk in the convocation, walk in the vocation wherein ye are called. Odiena ya fro no hwe na namuso na fa ye wadwuma because no na ye be bu hu akonta no so na de obekọ kwantre no so na obekọ kwantre e bia na to pure water ojo na ni brobi eni bi so do wu afa na ni abrobi no ho na akọ ye otanhunu no there be otanhunu be ba breben e be ba say afedie obeto ni pure water. Ebia the whole day no what on 20 Ghana. 20 Ghana obetumenya 20 pesos aye susu. Yes. 18 no wakotua nipa nika wenye bi edi. Also koton ntoma. Endo obeton ntoma nwie na waboka. Na nkrofo free a wontua kaye. Na okoji no impasu insi because they need brobi. And therefore the obewi na waboka bubu. Wayira we fi kwane so ahokyere aba nda ahokyere badia enne na obi a obi no na ni bebre na na ni bebre because na nkasa na adopt a develop a nibre honhom obra anti sa ni pai wo ye ne hwe wo ma ne hwe bibi eni wa wo ye mana na ni beso eno ne otai ni eduro enso akogina pempen so bia ne ohu bia isha wo na so anti sa otai ni eduro no obi tanwa bibi eni wa obeya mana ne bobajo nti otai eni eduro se asemasi metamfo ni timi mane se na wajao ne che se de ode mano no eni eduro no na so no ode mano kra ojina de ojina anti bebre nim so otai ni eduro nya obeya mane bia na because we develop bibi ma bibi ai de ewura no na so de yewo wonso a otamfo atanwo yewo sunsumu atamfo ene wo honam so atamfo na nika so atamfo ne de yesu se onua be yewo mfonso a fa che no empaye son na je se hu se sa nipa no enso akoro ade yesu son asa son enti sa hu se sa nipa no be jai na obeti mi kura de a che sa ebre no kai e bi so ne wo de wakache so wo fa che enti obu be so be your boni a otamfo we hu no otia wa ano your boni a so we hu otamfo enti fa che no and also yem fa che na he o se penso no so samba empenso so nti yesu nim se otai ni eduro nipa no otai ho nia o hawo no o hwi ni wa obeya ebeju no nti na je se so otamfo no otan we nya ma on to men sakra cause bibi na ewura nim and the eduro ni sika obema no ni niam obema no nia obeya ma ni nyina no enso ne na wonso a wodi yewo no anye wo yawa onja wo ye and you have to be wise. Just ni ye be yewo no ono no a wo yewo na enka no no eka na nka wo yewo ena nya wo de ma no so eso ne ni anka wo yewo otai ni eduro ni se yesu se nipa ni yewo afache no
ɔyɛ wɔ afakyɛ ɔyɛ wɔ afakyɛ mpe nsɔnsɔnsɔnsɔnsɔnsɔnsɔn nti onim sɛ ɔtan no nea ɔyɛ no nipa no dɛn na wobɛtumi ayɛ ama na obɛgyae ɛbɛsesa adi sika nneɛma wobɛma no nyinaa ɛno ne aduro no yes nanso ɛnkana koma na wo nso no a yɛde yɛ wo no anyɛ wo yawa yɛnya wo yɛ sɛ wɔno ti agyina no ɛyɛ wɔ ya koraa a ɔno no ɔmmu sɛ ɛyɛ wɔ ya nti wɔbɛyɛ bi aka ɛnti wo na ɛsɛ wofa ho adwene na adwene a yɛbɛfa ne deɛ yo ɛyɛ mystery amen amen una ubiribi sia na da bia apɔnkye ne ba na apɔnkye ne ba no abɔ no akwaba ade na ɛwɔ ho ne nti ɔba na fafiri hɔ asa ɛnso ana ɔma so enye o ma so enye a wabɔ ho ban to bɔ ho ban no ba na eso no ma gia ɛhina sɛm nya wo wasɛm they no say be wise ma wani da hɔ no ti sɛ fa adwene yɛde yɛ wo na nyɛ wo yɛ a yɛngya wo yɛ ɛnti wo na wo biribi wabrabɔ wo nhyira w'ani onyam wo biribi na da bi obi tam obi tɛta obi tata nipa na da ne ho adi physical wahu sɛ asɛm asi na ɛyɛ wo a ɔno deɛ sɛ wo nkɔ ne so biom ɔsɛ fa kyɛ nti wobɛgya ne life ama no but ade na yɛyɛ a ɛhaw no ɛna wobɔ ho ban na wobɔ ho ban deɛ a na woba na biribi kyerɛ no a ɛna na ayɛ and tell us be wise, black man, be wise. Don't say for one quite say radin sa for who to no be here. There's some for some say radin sa. I want some free. And to about want to get next time. Say so no more. Waka free no more. Na free no so say free no be jawa e on hinasem. On ye free nasem. Aso ye te hosa. Yete hosa o enyehwe o miami sister ena sunsun fam no nso de ose mama ho kwan se tietia owo ne akeka dware ne so ne tu na ho de na hwe entumi nyew onso da ho wo so papa mama wo nua ne woda tumi we eba ena sunsun awade na wonyem nyinsen onwo na wote ho o nyame beye wo ye kwasea fools o nyame ne beye. Also, behold, I give unto you power to trample upon the serpents and the scorpions. Oh no, everybody, oh, so mammy, no better. Oh, papa, no, the only and no that. Also, mama, who crying, Tetiano, and Tenese, and your physical and spiritual. And the spiritual, no one I saw, baby, a boy who buying. And to tie a eduro. Na also young qua or town. And the other your soon fem, your hunam fem. And Nick guys was a factor in pension. And to one about Adecolia or how no abo who buy Toba Nesunuma. And if a soon feminine, one about baby, don't wash it. Now, so finally bring be strong in the Lord. It is also me how una back or yet unam I strong in the Lord. And I say mercy myself that someone put in print faso. Nanya osai a sorry that me radin so messeno. And told the wako so na kuponsa. No nyame sisi. No be so ba say a sorry that na. Into nyame obekuna no bejano. O nyame bekunu obesai no. O se no say so that nyame besai no. And then nya una kokumo susu mutafo ni bi. Nipadua na ya sonda. Yes. No so won nim say na woni padua ye huyankopɔ asɔre dan. And obonsan so ba say obewia wekum ne wasɛe woni padua na okra. And also mesi masafo ma asɔre dan no asamampo entumi ntwemfa so. Enti ne obetuma gye woni padua ohonhom okra eye ina Yesu Kristo. If you say, or 10 years duro, na ye de yew, na an yew ya, yen jaw ye, and I will say, walk over for several years, to work in there. You are fool. You have to wake up, rise up. Oh, Bobre, ye, sorry, that's you say.
enya wonko obran so sa abrabo a wobon enye ye a ade na mo nsore nhwehwe a Yesu aka to se hwehwe na obede obehu bom ye bebiew bisa wodi be ma na otan ni eduro na moti ho hwehwe na obehu bom ni ye bebiew bisa na wodi be ma na ni obisa no wodi ma no onso ni adwuma ye oti ho onso ade na ye misa ade na ye hwehwe ade na ye mbopo no ante ye se onyame wo soro na odi yawa mahina denti no odi yawa mahina say ye musa ye hwehwe enti si ye musa ye hwehwe na ye hefo ya to ye nim dia o say a word to a wise is enough. And a wise man will hear and will increase knowledge. But the fools despise counsel. Or kwasian ye to the foa. Oh, yeah, then. On tie, and this is saying, no, Yamidi Yawa, or the Yauma, info, and kwasia for. Wabo a man on boa manie. Sir, she boom, bisa. Or quadruple sorry, contact your honor coffee. Kobisano, only your cheerful, only guide, only huma. On course school ye so ye na di na wo ye you be there are pastors, prophets, teachers, evangelists, and as this is his minister of Christ and the dispenser of the mystery of the kingdom of God. Baby, they are friends also for Jesus. I said, "No, can mean that no one." And they go being quite can we was say what from. Now to now nyama ye. Also want to aha emfa aha Yesu mafiri wa ha. Aha otai ko ha ebeye wo se nya o ma me no papa asise ni anti ye din we wrade mu sorry kopa juma sorry koyese sorry hwehwe bom now that so tefa kwa hina sem eyo ha ndina wa ye de sabi no wa ye kwase mo enye sabi sana ni party se mo radio so mo TV sana ni party enti ni pa bebre ye kwase afo ajimi fo eno nyame se medon metan na nyame ama his minister of Christ the spirit of the Lord is upon me, with me, in me, and I'm telling you the truth and you are playing with the truth. And this on time make us say we nemi na ayekuru I say me cooperate through because adeche ho e se me say me ye nia osoma me neju hwe ka me bo nyina monti say na mo so metie bi because me wie da che a oba say na obeka say akwapa no kwafo mo ni adwuma me de ma why enti jebika na nia o ma oba ko wan fa ye o ko tu fam say o je de command nia owodu and the Christopher and nipa bebere o ho a onya message nia o mbo nyina ama yen enti na ye de bibia ye de more ema me because I suffer also nyame afro nyina because they are not telling this truth to the church members. Why they don't know that the church members are stones? One money or book block. Yes. Ye this die. Na die ye see Onyankopon die. Na Yesu watrem. And Jesus is the head of the church. Say motimi ma only sisa won adwene ya. E dan sie na no. Sa o die no so ompe dan a ehon won kekai. Say block nipa ne kran efi o how nkekai bi efiri. And son of the yesterday die because of your cron, toss a year cron. And do your cron, oh, to me, foul cran, and fine, yen, you know, yes, super. And you was somebody. Yes, son, as some no et. Until we have to now want to make remember, in Solid the foundation of the church are corrupt. And you onyame bi amfre ne ye onhu onyame bi aye ene wa cho se ontume nsuma wura no mienu enti ye wo soro ene ye wo fem ya abode soro eye obo ade ene ye wo god and mammon no eye wiase enti wura no mienu no na ne ohwe wiase so difo eye obonsam te nipa ne so onye obonsam dia na oye onyame dia na nipa hina for we to fem se nipa hina we onyame dia kakra bi thing nya kan nya he for dia ndi se bonsam de dia na bonsam be ko na ejafie eye ojani mu dia hwe nipa
odo meko ena we abosomfo asofo a wo nyina twe dom because of millions, but the single of the Lord put it in here. Someone's only him. Are you intina sabri was yengusum body? Amen. Now 10 years draw on your man kasaya where so be your time for us. What is straight cannot be crook, and what is crook cannot be straight. Adia aye training and kwada and adia kwanso intimate enti nipa bonu for your bon ye nipa dade oye de wakwa ya wase so wakwa de intimate amen tinano abofo mi say na mo nti asema wo kan na mo ante also so for bendigo prophet no kware there's no evil spirit that can change Fibia no obesakra. And they are aware. And na abayfo no so nim say onno sesei no ondo ne nkwa. Ondo ne nkwa ne say to me na abetre no owo na ne nsaka ope. And don sakra ne en sakro cha. And na onu ne ho no retreat, no surrender, never despair. O mami obefo on sakra ne en sakro chira sebe yi mu not ena sa into nunim ena we so sakra ne on sakro chira never despair on pa about ena onu ne ho ye enti se otan wa then na obeyama no bibi e do ho ye obeto enti ne obeto aye wa ye na ne aka no wa bo ho ban that's right ni nyina ye bambo Sana wiase eti aye tiramo both visible and invisible. And do Yankopon kasa kra wo bambo. Ya me abo no ho bai. Kan pese wa body body. Enti no bonsam ko Onyankopon tama Onyankopon nene mano ehia e. E no se Everybody, eno nyame bi sa obonsam obe de wa also me koso na ba fa na mehwe ne me koso no so then ne wa se then na also na job nti na obai then so onyame nim obi tan onyame we de onim na wo ankon ho omboa and obonsam so na nye bambo na wa bo job ho ban nti na osom wana longa de akofa and this pass job sumo konkrumo dia and yi bambon na hwese job besomoa won trika okwo trika Onyankopon onyame so ya we esan so Onyankopon yo Onyankopon ti also nyawa kan entumi ye mehwe ena hwe no obeye job nso ento onyame kasa ena ebo job ho ekrakra onyame onye ready say o makwan say won say job but Satan was able to move God to go and destroy Job. And what way Job passa. They say Unyame na Job ne kra ewu Nyankopon sa. Enti. Also beto asa ni pedwe na bibia yo beto bibia but ne kra de found sanka. Into kra e wa hifa. Obonsam na ohwehwe wo na gasa wo kra no wo no ha efo ko bisa na bio. Ko biso dia. Sa de na wo ne saka. Na hwan wo ko bisa. Antina na Job no so na ne kra wo hena ho. Ne kra wo Nyankopon. Enti wo to wo kra wo hena ho sese ya. Say me kra ko Nyankopon. Ko ifata. Enche. Bon se ma Yesu. Job na ne kra wo Nyankopon ho. Enti o Nyankopon ka kire Job obonsam se he. Obeto aye ne biribia ba ne kra de me mfa ma o ne mfa ma wo kina o ne hu kwan. So be so ne kra mu. Mfa wonsanka. Obonsam so nim se enyo nyame na abo Job kra ho a. Nantina obonsam oni na no hwe dade enkrofo kra. Obonsam ko no ba nyina oba so be wi awaku no asai dade o kra. Onya so kra dum za. Usika oyire oma wabusu berebiara. Na wo mu na kaza do kra ko se ne nsa. Efo ye ni akari nyina aka o kwa obey homa be na odi wom otanye eduro
Yadi yona ye o ya ye nja o ye. Enti nipa no hu se okura no hu ni mfaso ne ye okura hu onte ene o me ya no ye. Ene onumu na nkasa so eduro bi enu ohwe no obe ya obesakra. Waka so bekumu isa no so bekumu. Na wa mfa wo kra na nkose Onyankopɔn sa. O se fa wa kwanhye Yehowa sa. Na fa wo ho to ne so. Na ono na obeye. Na ono na obeye. Ye no anmo galivide amivide Roma Anglican sorry nyina okọ eduro so kakra osum nyame kakra. Eno se obeye hia yeshi obeye nyu ayenyu na motro bojo die ifa latafar be shi kakra mepo pien. Obeye hia yeshi obeye nyu ayenyu efa na otio meni bebre omuti abrochiri wo ma meko meni nkrofa ko hia tama me ye eduro no meni nkrofa ko hia wo bosomoso ma mo be de me baba ko abrochiri nti makacha odi skaba enti mediniti abehye bosom na se nti da bia afi bia meyimpai edase anse na china mehwe no no denchem ne dale obosom ye odenchem aw enti erade kwaku na odenchem de oti den kasa adwimbe ne wodenchem ti odenchem den no enye se odidi mi awakoden so no oba bonde akwase ade akwakwa na wo Yehowa ni mehwefo na onipa odu ti akose bosomo a woni bosomo ko na bosomo ne odenchem na oti aburuchiri na maame di wakose bosomo a oye denchem pataku owam akoko jenne kontomire ene niama a gode wo akose abode ase abode ne ya aboa ando krane wa hefa what is your soul bebre okoyi afase okoyi ohum adai yokoyo bombeo batapro bakatio bakaso yekwa aboachiro yekoyeseo ne de oman ni nyina akose da ade ase aboase omahene okoyi apai ode oman ni nyina bayire ohum yebedi bayire entino ye de oman ni nyina nana baje nsao nana brekutu nana busubusuru nana besubesere nano se yekoy no ne akoto he oye de wa ha also metwen na wo twa moja ni go apemu oni apemu wo ho apemu what me da apemu won say o ye na so ni mo hwe apemu obubi wo ho ewo mu bebre etai da krutia anasuma ne so anase baabi enu na ye ta twa moja ni nsa ne ade egusu anye go to spirit free fa mi okramai na wo ta twa moja gu ade ne so nti me ba betafru na Mati se afene babedu into mabe ojura na eniamanti maba metwen enti se no wonso otwe se afiaso bayira ba obedi bayire otofita ototuntum otokoko wo be ma bosom so bosom na ama bayira bo aw obosom na ma bayira boy obosom na bo bayire no obosom no so ni okraman no atwea na se no okomode no enti obetra ho atwen da wo be ya afashe na wenya otoni aduane ade edi na owi a obi de ne ma ne nasem abema obosom na sa ade na we afore mutia apemu ena apembo ana tetefunu ade ya afore mutia ena wode moja ne nsane nsuo ne ade eguso na wo fra hohom nyina ehom nya hambrekete ne se wo mra wo metra ade ne mu into obetremu na de wasem obi ko ho ne yare ne bibia na de ama okaman aboa no abosom na nana bagis na nana ya aboa na okodase na mame no ne mma wa abrochiri ode nantwi brekete so obeda na nano ase nana bai na no wo opremire hey anti wo mukra no de shay nansa na aboa no so no hena de control aboa no obonsa enti abushani nyina omani nyina na se omani na yede asho obonsam de de shaboa ne nsa dia enti nipa ewu mu omani mu no wo ehefuma amboa ne mma enti saboa no ye obonsam ba enti nipa omani mu na yede emuama enti obonsam ba dia na omo krane hina omo krane shehina sa na se Yesu ba na so hwe ne mma na oje ne man a wo ne mo kwefa
ade na nipa tuntu after that yɛn kasa asɛm nkyerɛ na yɛn sakra na yɛn twe yɛn ho mfi nia ɛnte ho na awurade nim ne ma nti obiara ɔbɔ awurade din no ɔntwe ne ho mfi nia ɛnte ho enti nia ganafo ne odwira ne ogbetoto ne afahye ne ade nyina ne ɔmo yɛ nyina yɛ nia ɛnte wo nyame anim enti onyame bɛdɔ wɔn ma na ɔbɛtae wɔn ndi ganafo onyame dɔ ya na ɔtae enti hefo na ayɛ no onyame tae enti ne mokoto parliament mokoto aba hefo asɛm enti no bibi ne besi bia ɛfa ne ho enti na mo bɛyɛ bia amen enti na ayɛ ya ne firi hena efi yɛ ankasa enti no sɛ ɔsɛ bibi ayɛ ya ɛmbɔ onyame so boɔ anameboa enti moate maka ne ye akyerɛ m enti 2 Timothy chapter 2 verse 19 ɔsɛ awurade nim ne ma enti obi biara ɔbɔ awurade din no ɔntwe ne ho mfi nia ɛnteɛ ho ɛnɛ wɔ sɛbɛ wɔ apem wɔ ade bi ɔfrɛ afɔremukyia is an object of the devil tie mpanyisɛm ɔtɛn ne eduro na yɛde yɛ wo na anyɛ wo ya yɛnya wo fayɛ ɔbɛkɔ so ayɛ wo ɛna hwɛ ni wɔn so a ɔma na ɔbɛgya wo both visible and invisible na wo ɛna ɔde wakɔ mbɛhyɛ awurade nsa na ɔde ho ato ne so na wayɛ dɛ ɔbɛyɛ wabɔ ho ban ɛnto se kae wo bɔfo wɔ mmerante bere mu ansa na dabɔne no adu na sɛ sei no musumu ne ɛwɔ wo toy in my mother seed in my mother conceived me o ma me oyɛ musuba ɛna wo so yɛ wo ato musu no ɛnti wo kɔ ɛmfa wo so yɛ musu ni bia ɛnti wo na wo bɛfiri mu ama ho asa na ofiri wonye sa ofiri mu keke ofiri sum no mu akɔ han mu ento ofiri ɔhaw musu ɔbre amane na ye wo wutu mu no sɛ jampanduru no na meni won ka ban hwɛ awurade akyi kwa awurade a ɔmansuo tɔ awurade a ɔyɛ anwade awurade a na akyi n'anim obi ni hɔ na wo do ho ayɛ dɛ akɔsɛ ne nsa enti nkofiri mu keke sɛ me ma me wo yɛ ɔbɛfo enti me de me ni mu yɛ we yɛ ayɛ odeda we juma yeye obesori oti ho up to now wa aware onwo aware onya bi kuna onya bi juma onya ye wa nkasa ohun benkum ohun nifa wa brabo nyina ekesena wa dwene nye papa wo ma me adwunso aguso ane ne teta guso enyema bebere nkoye eye wo tumu abusum sam ne mu ne wo ye Antino so ma men so no one sign dia. Also your one sign ba. And then the person one sign made you so control wa. And the sabri anopaya no sorry. I share yesu chikwa about the kingdom of God ministry as it is written. Ye may know the truth and the truth shall set you free. And you pray for me. E bin ma free fear. Abrojo so bompa ma say so bompa. You know nothing, hear nothing. Aha, we do in Bible me. Also in Shirani hu ye na wagye adi no nyame asem eye de yes that day that hear the word of God and do it in Shirani woman o muti nyame asem na why de why until asem ye and then go to ere papa pam pam ere popo bom bom erakata o se ye bompa ye repeat words no. And to go down, Baba, Kwasia, Jimmy for we do. And in Pabo, yeah. Oko so them we are. Why, every me so send, we are what we work on. Unyami a secret in obey daddy when you can. O mammy obey for us a day. O the kingdom, the whole party say idea. So since you started 21 days. Every sorry. Kika homa watam for hwiase so besi wasafo na sa oporo to me twim faso dia ene rode me pedua me crash on sa sese me obi oha me ye ni free ho swade mesi ye enye so do wanu keke ye san ye obi bia ye na bo so se mo ye mpai bo na watumi yansa yo yo we feeder near shas yo yes and no first way is feeder and then that be the ochra obi amra
Wa obeto baba wa ntumi ma no so fa ho wura mu bi no se mesi masafo na sampo entumi ntwi faso enti de kudi ha ne asampo enti se nyankopɔ sa sampo no ntwi faso dia enda biribi a tumi biara emfi awurade no o da menye den o ye firi ho amen maka kyerem makram abusafo ye de asɛm no asi na emu no so obefra number bienu na abetimi dia frɛ number edika ne ye 020 8599576 020 8599576 and at the atoso no ye 027 897 7215 027 897 7215 na ya ye kyerɛ mu nyinaa ne sɛ no the Kingdom of God Ministries na ne awoda no Prophet Dr. Abednego ono anso na wate Abednego Invisible Teaching Hospital ewo nsawum adoagiri owuraku na ebo ne kase na nkasa no ewo oto ase eho na bibia eso oye no ho na emu se wo frɛ no nature se so ma ba oto ase a obɛkyerɛw se nso se wo bɔ mpa ma na wo mo akwankyerɛ ni nyina nso obɛyɛ edi ama it is abrede mpani nsɛm no ye de asi na de yɛkra mo sɛ ne a wote ye bia fa ye adwuma na daakye ɛho aba mfaso ama sabrede ne bo bibia moniti moni hwe o Allah. In the name of Jesus. Allah.